Nisio nyaduane nisio go ye na na mampo yene Daasebre Osei Bonsu II Bretu obachiri kachre na nisio go Iwotwe na na yade atumpa ji utata na na dani benkum so Otumfo Osei tutu asante mani fayene ye na na ne ye den na makwadu yi adom dishie opata na ni empata obona ni anisio na jakuma difie mampon ima sene ofa kwakura oswa na wosu wawiri amane na pemfama wigina yenkopɛ dwantene mra yekɔye adwante ayira wana meka na asɛm ya Daasebre Osei Bonsu mampon na na kankyina gu emra aduane siso wodupo akase atutu amasase akasa santeman yenyina omemu nyina ye nifa hene otumfo nifa hene wakankyina gu emra aduane siso na di asɛm kura ni otumfo Osei tutu na asante hene si wa ma wodamrifa asante atena konwa nyina se ma wodamrifa mampon man se ma wodamrifa wonye manso ma wodamrifa ayemfo ni ahema o mampanimfo woyere na o mane abusua se ma wodamrifa nana Dr. Caesar ne yere kwa atmase won bibia o baabi no nti wode nwum yi ma wodamrifa Adowa gospel hemaa mensume ma wodamrifa damrifa mo damrifa Daasebre Osei Bonsu mampon ine damrifa watana konwa se ma wodamrifa damrifa mampon man sinane damrifa otu ya ma wodamrifa Adowa gospel hemaa Asanka si atiani o mama mpoma ye unamanio ye diemia Daasebre Bonsu II be me na no wodi ni kure asanka si atiani mampoma ye unamanio ye unamanipa asanka si atiani obinka bi maye ye unamanio ni diemia ye asanti maye ni fayene na wodi ni kure asanka si atiani mampoma ye unamanio tutu nana mampo yene awu ya jamampo mai asante so o mai nyina ye ni fayini no wodi ni kure aya awere wosem oso